Wodaakye nti dia yɛde nam ayetiawa. Wodaakye nti. Wodaakye nti anɔpa ni yɛde nam yɛsɛ sit down for a while. Determine what is most important to you and follow it religiously. Brofo, mesan kan bi wiaram de abayan kase die me say sit down for a while. Determine what is most important to you and follow it religiously. Oh, hono mo ana watena se kakra. Na wabisa ho se me kura abrabo ya me boyi. Eniema ben sa na ehu hia pa e wo se me de makoma ma adwene ma hoɔden edidi akiri. Ebetimi aba se dɔɔso. So on the scale of preference no oba peke nia ɛyɛ priorities. Enti wotena ase na wabisa wo ho se me kura abrabo a me boyi ɛdɛn na me pese me yɛ. Oh okay. Minya teacher meye. Minya nsɛmkyerɛni a meye. Minya politics ya meye o. Okay. Enti saa ne ma me nsɛm ma me springe no. Me springe no ade he ɛna me sesie ya me kasa yi. Metimi ahyɛ ase. Sɛ yɛ onye ma de bi wɔ no ma yes, it is part of wo enhyesɛye, but akade a ɛka ho no na enya ready. Enti the akade na yɛ ready no, then you begin with those things. Enti tena ase. Bisa ho abrabo mu say, what are some of the things and they are so important? Na me follow no religiously. Enti obu on also person ko school 1, or person wari 2, or person si dan 3. Enti sa ne ma me ensen, dia he na wa hoboa aso ana se ahoboa no kran so ya, dia he na obetimi ahya ase aye ho bribi. Tena ase na hwehwem, ni obetimi aye ho bibi no. Shase se oye tie your uncle bebre wo no mo a they don't even know on my brabo mu no enema eye so important to them, and until they just follow the multitude, they just follow the crowd. Omu say enkrofo ni nyina de obani a kire benkum a, then almost so they end up going that way. Onu ankasa ntimi nkire se nia me peni ne hu hia mi ni na wa ye hu adwuma. Do that. Sit down. Tena wo to so. Maka tell say Nyankopon de to ne man say yemfa ntena ase. O de tena ase on ka ase fa di konkonsa. O tena ase on ka ase fa keka nsem. Na emom sa wo tena ase a o say fa dwene wabrabom enema obetimi ayede aboa wabrabo no. It is sit down for a while and determine in your life the things that are so much important of you for you no. Make sure say you follow them religiously. O ye ho adwuma a nhwe benkum nhwe nifa. Mendi nipa achi. Enano ya tika mu. Baby ani eko enipa dom di duru ye no mu siye madam ba ko timu bi e no susu siye o siwie no obi sa o mo no mu siye ne say ha ye he oni baby a oko se woni baby a wo kwa a car ne baby e begina bia wunya wo besi uhu se nipa dodo esi a wonsu besi because you don't know where you are going, but woni baby a wo kwa a he enipa ni nyina besi e beka wo nkwa woni se baby a wo ko no unruye enti tena ase abrabo a wo boimu and determine what is most important to you in life and follow it religiously. Say you aduane ton na person ya sit down and start something. Follow it religiously. Fampa bo kakra na wo de ahoden so kakra, eniade kakra na de adwumaden kakra na de atato Awurade obehira wo. Awurade enka wo ho na na adom no so mfama wo. Odaakye nti ye de say for me na me wo gidie eni ahotoso e wo Kristo Yesu mu se wo ye ne saa adom ewura onwu animu ase na adansedi be doso e de ama wo. Awurade onka yen ho. Amen. Wodaakye nti eya no waye ne saa. Wodaakye nti tie ahenkan 93.3 FM, the best in the east. Yawo achim abuabo.